Other for Sabre a breaking news. I report Sama Ecoso and we are say after enemy. A Yaminia Bema be not a Sunday Sam for me. I won't shame. Other for when you could bra a Yanipa Sabe, young poor Nipano, young Chichan and Nam. That woman Nipra Nipano. Hey, I just win ya could bra Africa, Morocco, yes, Morocco. Wouldn't ya gun any woman? Nigeria any woman, Cropia Sunipa woman. Now, may Bama wash when is what ye said, yes, Yaw hat a nipa. Nanny petty at any pastor. Now, ya dem more my brunipa, a minimal womb, and then I make sure I would say, Yen Tricam Moja and woo. Now, so many now, Mobra share. I said, we are rebel, I said, we are and ye breaking news. I shit a year, and then I say. Yemi anuma kwedi nsenseme wo Morocco Sabre or how ni atetia nipa mefem edi na ekoso wiase edi na ekoso wo man mu edi na ekoso wasetena yimu amanyi na agidifo nyina wiase fo nyamo bra ma hye bo be nyame manko a o ye edi na wiase agye edi na wiase akoi as kasi chipate kuma mopo wokwane mobrohufo bini abafo Sabre wo hwe wani suade amanyina mo hwe ne asi wo bi manso biase amanyina mo hwe ene ma ekoso na saye manmo saye kromu ahoto wo mu a ekanipa mabebrese ekanipa mabedi sansem sei Yemi anuma wa Africa nkroso de o how ni atete no mo ewrati homa mopo wonderful shade wu mi bidem shade wu ba bidem e ma time ma wo papa bi ni mo ma wo amenyi na mo hwe wate amenyi na mo mi esu frɛ awrade wate wonya me dia ye na fom de na ka me nu mi enu ayete asasi so ye Ghana mpanimfo Africa mpanimfo edi na ekoso wiase Nigeria mpanimfo edi na ekoso wiase Africa mpanimfo won hwede nipa ma edi nipa bada kede ye nipa ba wodofo asemi ya homechi o ini ebi na tembe bisa die Morocco die ekoso ni amanfo manemu emoje dibim ka ho wodofo woni aba mama market ni wo saka sende fama wuni awate na de ekosi no agise irade one ne tede wo yase na ne nyina mu ni ya menum yenu na Sabre o ha we da yeso ya yesu na ye fo nipa na so sabe ye nkura ne ye mfua no ye ne ye wo sa tete we Ghana mpanimfo Africa mpanimfo ade na ekoso wo wiase enti so obi kuro mu ya obekwa kwedi nsenseme wo baabi ya mu bie mu anu mo kase ye tutu kwan kwa amanfo akuro so a ne ye adwuma ne ye ma ye adwuma no boso me so wakati ankam o boso me so wakati ankam Africa penifo obi bekwa adwuma wo mangane bo obe sori akoye adwuma teacher ni nurse ni obekwa akoye adwuma aha sebe prediasa wobi nko school nuru baabi a obekwa akoye aprapra na so boso me so a ni sika ne beba na so boso me ne so a ni sika ne beba enu nti ne mabrochi adwuma no obi oya wonim sa anya o wasem Ghana so bi ne ko boso me ne be so anya na katia ye Africa ma ye wo Ewrade Africa ma ye wo hawo yasem nyina ne se Ewrade wo ma mopo na wo kwa ne mobrohufo ni abefo ade a wo ne nyina ye nipa ma ni ku ho no eye wo mi aga na ni ka wo ni atuntum ne da ho no broni bi anka wo eye Africa manko ani guwo sa no medofo eye wo bi ni ma wo bi kire mama ka kire FM siwie baby a wo bi ano share ho semi bi share ho ti semi bi na first and day for ma wunia channel no subscribe
aka kyerɛ sɛ yɛdeɛ yɛboa kunafoɔ yɛboa mmɔborɔfoɔ yɛboa ba bɛnibie ɛno nti nso boa me na yɛntimi mu asafo yi meda ase sɛ saa bere wayɛ aso na wɔtie mu meda ase bebree